Attention TV ɛso nie dan dan nyinaa. Sɛnea ɛhyɛ mo bɔ no, yɛde yɛbɔ hyɛ de yɛdi so adekyea adesaeɛ. Nsɛm a ɛdwa gu ɛwɔ man pumpuni Ghana mu no, yɛde som mo sɛ mo asomfoɔ ne dan dan nyinaa. Ɛba mo nkyɛn a, ma mo no sɛ ampa nneɛma a ɛkɔ so no, ɛtwa sɛ motie na mohwɛ. Nti dan dan nyinaa yɛde som mo. Nti Attention TV, wobɔ wura YouTube a, wo subscribe a, na afei watumi asan click notification no, na dan dan nyinaa nsɛm foforɔ ba se a, na watumi ahwɛ bi. Wobɔ wura yɛ Facebook a, yɛn nso wobɛtumi alike page na yɛde watoa so ne yɛdi dwuma ne saa. Wokɔ Instagram ne Twitter so a, yɛsan so gu hɔnom a yɛdwa gu mu dan dan nyinaa. Nti wafie mu, office, baabi biara a wɔhyɛ baabi biara, ghetto anaasɛ corner biara koraa no a, Attention TV bɛtumi abɔ dan mu hɔ na wɔtumi atie no pɛpɛɛpɛ sɛneɛ ɛsɛ na ɛfata. Ɛdi a megye so ɛyɛ Frank Kwaku Asante. Ɛnɛ anɔpa yi so no, sɛdeɛ mu nim no, ade kye no sɛ yɛante asɛm foforɔ deɛ a, ne kyɛ sɛ ewiase no yɛnte mu daabi. Ɛwɔ sɛ asɛm foforɔ si nti na da bi ɛwɔ news a yɛde ɛbɛdan mo dan da nyinaa. Na ɛnora asɛm bi si yɛ. Yɛnim sɛ yɛwura Kennedy Agyapong a ɔyɛ Assin Central MP, yɛnim sɛ ɛnnɛ no so yɛsan frɛ no sɛ exposer of ɛyɛ false prophet anaasɛ false asɔfoɔ a ɛkɔ so ɛwɔ man Ghana mu no. Wɔtwa mu nyinaa gu sɛ srasrasrasraw ɛma ɛhu sɛ ampa akoa yi ɛredi dwuma, wɔbɔ dwuma ama nipa ani ada hɔ. Nti no saa na ɔrekɔ no. Nti no yɛhunu sɛ ɛndora no wɔsan de video bi baeɛ anaasɛ ɔna two TVs no ɔkɔtena a ɛyɛ hot seat a ɛyɛ yɛwura Justice ɛyɛ Kwaku anan na host. Wɔsan de bɛto dwa sɛ ɛ ɔbɔfoɔ asɔre a wɔyɛ ne sei na abɛkɔ so ayɛ ne deɛ a, medeɛ meka kyerɛ wo sɛ bɛyi wo to nyinaa bɛdwa bɛdwadwa mu ama nipa nyinaa wo sɛ ntorɔ na wodi paa no. Ɛsiane sɛ ɛba ne saa a, na kyerɛ sɛ wotreke nkurɔfoɔ agye wɔn sika di ama nipa atɔ aba ha ne nipa abrɛ. Nti no woanyɛ fast na sɛ woamma ne nneɛma a yɛkeka no woambɛka nyansi ani a, woanhwɛ a ɛnkɔ yie. Mɛyi wo to adwidwa wɔ mu sɛ yes, ampa ma yi nsɛm. Nti sei na ɔbɔfoɔ ɛyɛ n'asɔre. Wow, ɔbɔfoɔ has to be careful. Ɔbɔfoɔ, you have to be careful. Anyɛ saa, me deɛ, nea ɔne me kan bi a meka, because you cannot continue deceiving. Nti ɛbaa ne saa no, wɔne tua yɛ papa Reverend ɔbɔfoɔ Kwaku Bɔfoɔ no deɛ, wɔse ɔno wɔ nsuro hwee. Nti bɛyɛ 2 hours ankyɛ koraa, ankyɛ bɛyɛ hours, yɛbɔ wura ne Instagram page a, ɛhu sɛ ah, papa yi ego ego adwa nsɛm mu kyerɛ sɛ ampa ɔno wɔ nsuro hwee. Na ɔstart a, ɔse hwɛ, when is coming is doing. The first statement ɔkan, "When is coming is doing," na kyerɛ sɛ nsɛm wɔ hɔ a ɛbɛbɔ aba paa. Na wɔkyerɛ sɛ ɔno yɛfrɛ no sɛ the king of the night. Nti no ɔse ahwɛfoɔ a wɔhwɛ no deɛ, edi kan wɔn mbɔ wura na two TV na wɔn duru hɔnom a, wɔn nkyia owura Justice Kwaku Anan ma no. Wɔso wɔn koraa deɛ, wɔn nkyerɛ no mmiɛnsa na wɔn kyerɛ no mmiɛnsa wie a, wɔn san bisa no sɛ, "Why now?" Wɔse "Why now?" no, ɔno adi Kwaku Anan no te aseɛ. Nti obisa sɛ, "Why now?" Nti owie na ɔtoa so sɛ ɔno forever ɔbɛ defend ne title, the title ɔfrɛ ne ho sɛ ɛyɛ the king of the night. Ɔpɛ sɛ ɔbɛ defend mpo ewuo mu mpo a, ɔbɛkɔ so defend ne title no. Na ɔse yɛnka nkyerɛ Ghanafoɔ mo ɔhu no sɛ wɔn wɔn nsuro hwee, wɔn nsuro bi a nsuo bɛyɛ boɔden, wɔtim de wɔtim nsuo bɛhwe na ayɛ ne dɛn. Wɔn wɔse wɔyɛ the king of the night, nti dan de nyinaa ɔbɛkɔ so defend ne title. Nti no yɛka kyerɛ mo sɛ nsɛm a ɛbɛpiepie asan firi saa nsɛm wei mu aba no, yɛmfa ɛnyɛ hwee. Yɛde bɛsom sɛ mahwɛfoɔ sɛnea ɛsɛ na ɛfata. Ɛyɛ Attention TV na w'ani egu so a wohwɛ no. Nti kɔ so ahwɛ na update bi a ɛbɛsan ba no, yɛbɛsan ɛde atoa ho bidin biom. Ɛde Frank Kwaku Asante, meda ase.